Enti we no nyina na ye de prapra kwan mu wate ase Ghana man na na ewo mu no ye di da no awrade ayade wa hwe o man yi so akra o yen 68 years ochena na yenya 68 years so man ochena so nyame ya doma na yen first lady her excellency Mrs. Lordina Mahama ayene birthday ochena wate ase nti free ne ya ekure so ahu oba paso no be bia hyehe ho mama wonkwaso happy birthday in advance enkomma her excellency Lordina Mahama edo too much na yegusu eka wo so ochena no nyame ya adomo a fufuo party no tim yewuya na wasanka asanka na o na fabra na mpese mi hu se wo ba wo ye fit nya fo no obeta no ayi no fo bia ba besa because ye ba ba gi ye ni mampani se parade bebre ne ye twa so nti ha na ne anigye na ha na anigye no wo na wo ba nso a so otimi gina wo na so pomoden fam ye wie ba ko na ba ko nso ba nti Lawson fo abewura mu ha enu ahodo miensa wo adwama so egina ha de bia ye wo nipadua mu no be me na egina ha the virgin son e wo ha memo ache na bia bokode e nyame ase yakopon adom wadaroma ye hwe de di kan meda wase anopai ejoso na yenchia Adom TV ahefo titiri wana e wo Facebook na ehwe wo TV so ofie se yeka Lawson Herbal Center eyen ahama eni nua bena ne nkohini ene didi dwuma na kofa bai ana CEO a oda no ye Dr. Lawson Chairman aka the Virgin Doctor na Lawson Herbal Center opie chia kwan a yewo Kumase Ebuakwa Kena yesi wo Kumase Ebuakwa Kena wana e wakra a omo pharmacies a omo peye nupa ni bi egu omo shops na dodo na abo omo nchen mo omo nsatimi aka bi no emfo mo ni nche Accra Abeka Total yesi ya wa Abeka Total Tesa no Commercial Plaza build na se hope na was Abeka Lawson Herbal Center Shannon so say your telephone numbers a ye di edidwuma e wo ya so ye ho enti wo a wo de na akoye yare krankro akoda no wadwendwen wa bamabuo nda so asa no Fred Dr. Lawson e wo sa numbers yi so 0248619999 0248619999 0242133577 0242133577 Lawson Herbal Center ye ne di nupa makom yensa edi abedwaman so a ene Ghana fo anom enya ahode enya ahotoso wo ma ene dodo na asa Dr. Lawson se oye Virgin Doctor na de kofa ba ye nyina ye Lawson Herbal mixture se ye ka Lawson Herbal mixture na dwuma eye anasa na bakosema edie ne se eboa ma sabi omo okuru ewo mahemfie ana oba wakonya ndemu nsan yare sie ka ndemu nsan yare a na ye che yare bi dise odepua ana se baba so aya wo be ma so na sa yare ba matimi de ma oba so timi de ma be ma na ya na dodo na adwen o mo se eya na eba oba no ohu se na hemfie ho ekeka no edumre bi ohu se nsuo fitaa bi tene wa hemfie ho eya na edumre bi anam so ama odwonso ntentem oba no kra koda eya na one ne ho kani hie ma odepu ani nti woba ne ni atenka odepu nti woba ne dumre bi a one be ma ni hie nkita wodi ekoso no o Philippine ubonse enam so ano oba no opinku ne samana bi no akoto no ode abi wura himfie but saa odepu ai omo ye moawa na baabi omo tena na ya himfie but omo woni paduam enti saa oba ndi enku ne samana wura himfie no ma edi be na awotwe a na saa nkabone no ubonse ejai ensuo vita na ejai but be bosumi mienu achi na ensuo kro na saaba se koba ne saa ubonse enku ne samana na de hye wo no wa numadu anko ni padua ni muti no ama na anko flash body dim no gikawa na saa edai aba na wo hello care mixture edei yama na bosobode a West Africa ha nyina we ni abibidru a eya tatahwe etimi infection na oba no ma ebekumkura wa ahemfie wo na ma ahemfie wa dry ehwa ayehwam ahemfie wa close na watimi aya virgin girl na be ma ne ba wonya ne so mfaso etu ye oba na onom Lawson na de eboa wo ne se odepu atimi mo oba ne so te
ofon woni anigye ewo na brabum wonom loke na wo ba ya virgin girl be ma ne ba obowura kwan no so a na wo pia wonom loke ni ntino owie a ni sika ni wure be fi say iPhone a ubusa na obeto ama say dan na apeso o rent ma wa ka chen so on rent bi o East Legon fa ma wa ho ni nyina ya loke make sure na yes adwuma do entu oba bi a wo pesa wo ho ya akono wa himfie o dry enkaboni bi ama no nom loke heba make sure ni bi na nya manko aduro emema amode akoya babaso ebubu wojonso ana obema nim emu hyehyew eje wo pe eduruma bi ana nsansan rahyehyɛ aba obema no eduruma bi anopa no obema na ɛwɔ sɛ boni mu kyerɛ wo no mpo no babaso na ma obema na efon intimi nsɔre wonom loke na ekoye wo mema asɛm ne ho adwuma ama na fa ne ntoma pa afura entuwei ɛne aduru a eka bema ɛne wo ba ebom edi anigye eba oba ne bema asetenem entu wonom loke heba make sure na wo ye oba me se ma wokuru no numbi wo ye bema ma ho kan numbi because eye namu nsayare ko pharmacy ne heba hwo bia wo kwa obenya bi ato na mom ukoto aduro na afre me na ye nye nkomo a wo se yedi na wo hu aduro dodo na obeto a ebetu yare na se number ne 0248 6199 0248 619999 the atasu mienu ya Lawson Herbal mixture we so ya bibiduro a ye friend panyi de panyi a we ni aduro a Dr. Lawson na nkasa de ne din to so a okay so bi ya aduro bi ana oye dwumade mu ode ni to so a e wa ase kire enti sa Lawson Herbal mixture we eno nso adwuma ye ne se wona omumfie ko omanim a epo ebe nipadua ni nipa bia wu nyina na nipadua na esesa ubonso ho no ma na ho atwem kakra bonso ho no ma nipadua no durum bi obi mia wa woti pains edurum bi atum so osole a wotiri kase na mututu so ho Lawson Herbal mixture miminum bi na abre bia ne de enti ameme virgin san me ne me papa ya ayemfon yenso ayenye kese no eye Lawson Herbal mixture entu wonom Lawson Herbal mixture kum nim wom mahogany wom nim tree wom moringa wom asasuhwam wom kokrodo so wom edua bia atwe ho ahia no ebi wo Lawson Herbal mixture hwe yese e Ghana bosome enti o se edi abibiduro yenuma bibiduro no na ye nipadua no enya ahoden na se meme virgin san se me baka se videos na me be kasa na me su sisi ya wo ya emu hyehyew wachiri kasa emu tutu eduruma bi a wo se ananse ache wo nan eya na wo bobna ebia ananse na eye wo no wo de akoye bojabroso ana say poor blood circulation entimi nya adwuma so onum Lawson Herbal mixture na wo de akoye sisi yare no wonom 3 bottles a sisi yare na beko wo de akoye honam yaw wapo no wapo so ye wo ya dwadifo ma trotro drivers taxi drivers police fo a ye gina ntentene ifra no pa besi anwumre ye beduru fia na ya bre ya ye buhu no fa Lawson Herbal mixture na ye wodru minim ni America ntina mitumire a na ma kire sie entu pesa wo gimidi na pesa wo se aduro no woto a se ye hunama ne yare nko a ebekọ de a de watra kwa ye muda no enua na abebobo ye no wonim bi na se wonum bi a ubo se aduro no eye papa number no eye 0242 133 577 0242 133 577 0248 619999 yede nkomo ni nyina ba wiye no delay man capsules ye ba madru we na menom na se mi bowra ahimfie ho no ma na mi di mi mensem because we ya bema na se anadwo wuntimi ntutuo anadwo wuntimi nya adwuma ma oba na ni nya e ba sa oba no uku no oba na ni nye so pesa we ya bema na wugina brane ade se me virgin sana minsro oba bia na wo ya oba na wo hia me amema wa fe wo bagi wani so na akoko mba puo no hwehwe delay man capsules no so num delay na dia man ya soronko ne se ye nom to ho enya adwuma instant na wonim se ba man ye ma man ye hu ma na so oba ne ho anya akona aye mfre no what ase enti so oba ne ho ye akona na wo frɛ na e wasa wo so obua wo ho
ene ma na ya stubborn o wabeju sika na mo bedru anadwo no antimi anya adwuma na obekwa ma obi akoye adwuma no entime ntwe sika abla besu anadwo wonum delay na osisi mu ba ye dene wo patch ba ye dene ukotodwo mu ba ye dene afi wo ba na ba wura kones a ne hu bedwiri no ne hu besane no e ba sa wawe ne no ontimi nhwe wanim ni nyina ye Lawson delay man capsules 20 ni wom krama kwati wom damnam wom ododua wom asasehwam wom hwe we ni nua aka ne tete no ya nananam nom fa number na yenko 0248 61 99 99 0248 61 99 99 nyame Adom adasede sa hwem Adom TV so fra me na yeni nkomo makrao bye bye yada senti Lawson Herbal Center na wote won kan no mi ensan na wadwama so nti be bia obobo so na bia wuhia no na ne wabo awram na so akwakoje wo adie shanon so fufuo party no de eguso e kai wo na mamenfa ye birthday celebrant show enfem na ye wi akwasi adadwumade kese bekoso o man Ghana mu nsroma season 7 ye de eba na wi ye no na fe chilling bia weekend omko chele ye no akeka ni nyina de abomu de abro yankasa ya de papa bi Elizabeth Omare Lizzie de friend no ye adwuma multimedia ha makeup artist ne eye Lizzie birthday ti osmo ye ne a wo ye no happy birthday nko Emma Elizabeth Omare ona da so no ba fefe tuntum se yo hwene se de fefe rade mase de mpa ho da ye ni so no ho brase ene odo a wo mani penti rade nyi odo nkyere wa bre bia ni favor no to so na ba bia Lizzie do na be si bia enye hira onyame hira no onye okese kuzi so be kese pa Lizzie happy birthday enko emma afi happy birthday nkoma Nana Abochi Ado awotosumie happy birthday Nana Abochi Ado oye abakoma hene wokwu obome Nana wonkwaso nkwatenti ahoden wom ene yesterday emma so wahini emu no emumre nyam na wachidifo nyina nso enye enhira na wukuro no enye kese happy birthday afi happy birthday nkoma Frank Nana Tebri wo tema committee 22 oya juma wo Nick Petroleum GH happy birthday enko Emma Frank Nana Tebri tema committee 22 onkwaso papa solo ye ne ye juma and I wish you a happy birthday ti ene no ye birthday celebrant woni awrade nkoso enhyehya mu nyina baako na onya mo kese kosise mbaye kese mo baako bi ho nemom ma yenkohwe ensroma nkwadai eni die bi watch mo munyo mani no mabre enwum mo de just a day to esua no enye easy omo no omo judges ni team ni nyina eko Afrikiko okosomo omo akwa chele pa hobom de onya ho ayakobi yakobi ho a weekend no akosesem ti nkra na sesem yenkohwe ho kra sa de tie eni se de omo ginuane hu yenkomra ne ba ye wo foforo wo ho ene fufuo no mesa kan hwa ma se be ye wo chena nyame boa obeboa ho na enyina ye hie mu e wo ha na maminsan enna nananom yi ase ye nana akosua tewia akuafo hima wa Asante Achim agogo afi bia nanadom yen ema ye mbodie ti nana no pe ye da ase papa ne de no so nam kwan so a ba ye bompa ye se Awurade de ombeba bedru asumdue mu na afi nana ya wo se berima Asante Achim dikuro nana ya da ase banchi awode maye ya da ase pa yetimi kura mpo no abanchi na ebididi mako nana obanchi ano ehso mafufuo ni etwan ti yeda mo ase yenko ensoma nkwadai emra